Ɛyɛ Attention TV sɛ obi akɔ aba de ɛba so abusua nsɛm a ɛkɔ so wɔ abɛɛfo ntentan fidie kɛseɛ no so ɛna yɛde bɛso mo, titiriw ne social media ɛne deɛ Ghana mɛmu ha sei ne mmɔntene so koraa yɛde ba bɛso mo wɔ Attention TV so. Ɛnɛ nsɛm a bɛtɔ dwa ɛne sɛ Georgina Asɔ a ɔkra sɛ wɔkɔ interview de aba a abɔnfoɔ mmienu ɛyɛ ɔhene ne sɔfo, alleged sɔfo a wɔtwam sɛ ɔno ɔyɛ sɔfo no, wɔku ne yɛayɛ ama ne to anananom wɔn nseɛ do no. Ɛnɛ abayewa ne maame ankasa aba abɔnten a wɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu a wɔkyerɛ mu akyerɛ sɛ ne ba ne deɛ asɛe na yɛnim no, ɔkra sɛ wɔkɔ interview na nursing school, ɔkɔ nursing school na ɔyɛ nurse, na yɛn na anim sɛ obi kra ɔyɛ nurse na ɔkɔ interview deɛ, ne deɛ ɛfa apɔmuden ho. Ɛno mu ana wɔfrɛ yɛ a ɛduru baabi wɔfrɛ abayewa yi a ɛnkɔ a wɔntumi mfa, ana ɔbɔ ne nuanom mpanin ano amanneɛ a wɔkyerɛ mu akyerɛ sɛ wɔn san frɛ no abayewa bi ana ɛfa yɛ a wɔkyerɛ mu akyerɛ sɛ Georgina Aso kɔduru hɔ nom no, yɛsɛ yareɛ bi ate asɛ no so a wɔde no sika mu sɛ wɔmfa no nkɔsi Kumase. Nsɛm no ɛdɔɔso papa. Maame de nsɛm bebree ana bɛtoto dwa. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie n'anum nsɛm mbra. Back to the Ekumfi story this morning. Na makɔpie mu wɔ Yɛgyi. Auntie Akua ano a ɛyɛ mother ɛde ma Asɔ the deceased. Ɔbaapa yaakɔ ɛne hyɛden. Na apo mu te sɛn? Nyame yɛ sɛ mehu. Yɛda Nyame ase sɛ ɔde nkwa afɛ mu na Asɔ ne nsɛm no nti na yɛaba w'anaase anɔpa yi. Anyanya biara dabɛn na moteeɛ ɛsɛ mobɛyɛ firi mu, na ofiri fie nso dabɛn? Ofiri fie last week kuada no na ofiri fie. Ofiri Yɛgyi? Ofiri Yɛgyi ha. Ofiri Yɛgyi ha kɔɛ no, nwura na ɛyɛ 2 weeks. Nwura. Nwura na ɛyɛ 2 weeks na ofiri Yɛgyi ha kɔɛ. Okodi ɔkɔɛ no, ɔkaa ne sɛ wɔkɔ no, okodi ayi. Ɔkɔ kuada. Nti kuada no, ne fiada na mefrɛ no, wamfa. Me mmerɛ da no nso na mewɔ akuraase na me san me sister bi frɛ no sɛ me sister no frɛ no sɛ wafrɛ akwadaa no a wɔmfa, ɛna ne bra nom sɔreeɛ. Ne bra no a ɔdi n'akyi stadium no, ɔno nso wɔ ayi Takoradi, ɔno nso yɛbɔ no amanneɛ nam a wɔtwi na adada Akrafoɔ no ɛsɛ nto bi no akwadaa nkasa na ɔmo afrɛ wɔfrɛ me no na nti sɛ mommɔ mmɔden a mfrɛfrɛ mo ho na mombisa ɛsi akwadaa na ɔmo bisaeɛ no, ɔmo frɛ na ababaawa bi faa asɛ fam. Ɔfaa asɛ fam na ɔka kyerɛ ne nuanom sɛ asɔ no phone wɔ no abɛdi no na ɔmkɔkyerɛ interview na ɔmo ba no ɛna asɔ ɛyɛ ne ho te sɛ obi a wabɔ dam, ɔyɛ biribi biribi. Wɔn de no atena Cape Coast kaa mu sɛ ɛyɛ lesi ne nkuma ase nso o na mo de akwadaa yi akɔ na biribi atɔ no so a, momfa no si kaa mu, mo ara momfa akwadaa no mfa mmra. Ɛna yɛde no kɔɔ police station na polisifoɔ no sɛ obi a ɔyɛ sei deɛ, ɛnyɛ police station asɛm. Ɛne ɛkita mpaebɔ mu, mpaebɔ mu, mpaebɔ mu, mpaebɔ mu. Onipa nya kaa sɛ phone no wɔ no hɔ na ne papa ɛkɔ ayi aba, ɔpapa ayi ba a, ɔmo bɛfrɛ na ɔmo ne yɛ akasa. Ɛnoa no bɛte me nnɛ sɛ me ne mo kasa. Ɛfrɛ a ɛnkɔ, ɛfrɛ a ɛnkɔ. Na saa nipa korɔ no yɛ ɔbaa? Asɛn ne yɛ ɔbaa ne. Ɔbaa ne. Ɛna ɔkyerɛ mo sɛ asɔkɔ interview ni wieɛ no, Cape Coast hɔ wayɛ ne ho te sɛ deɛ ɔyɛ abɔdam bi, biribi atɔ ne so, wayare, nti wɔn san de no atena kaa mu aba Yɛgyi, nti wɔn aforo obi a ɔyare no nko ara, obi a ɔyare no nko ara. Ɛna ne phone so aka wɔn nkyɛn na wɔn agya no kwan sɛ ɔntena kaa mu. Aka wɔn hɔ, ne baage, ne phone ne nyinaa. Nti lucky ayi girl no. Wamfa ɔno no number amfrɛ o. Mhm. Phone no na ɔde frɛ. Ɔde aso phone. Aso number na ɔde frɛ abusuafoɔ no kaa saa kyerɛ. Okay. Hmm. Ne deɛ yɛgu so mpaebɔ ne akɔ ha ne akyerɛ ha ne akɔ ne nua ne nua bɛrima na wafa ha na ɔmo afa ha na ɔmo afa ha anadwo ɔmo kaa saa na anadwo no ara na ɛma ɛɛ mmemme da anadwo no ara na ɛma ɛɛ onua bi de alert ebegyina asafo sɛ hɔ na ɔmo cars no ebegyina. Ɛsake, na ɔbɛgyina hɔ anadwo akyi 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 ba sɛ bɛba bi a ne nua no ɔnhunu no saa. Ɛbɔɔ tɛɛfo na ɔkɔɔ fie kɔdaeɛ. Adeɛ kye anɔpa wɔn san sare so na wɔkɔ na wɔba na wɔkɔ na wɔba. Na onua no a sogyani no nso na ɔno nso akɔ ɛɛ Cape Coast hɔ afiri Takoradi akɔ Cape Coast hɔ na ɔno nso ɔrekyiri mu na ɔrekyiri mu na ɔrekyiri mu na ɔrekyiri mu. Na asɛm a Guy bi nso firi Yegyi ha. Interview no mu no, ɔkɔhunuu ne ba no asɔ no. Ɔsɛ ee asɔ asɔ na wobɛyɛ dɛn wɔ ha? Na ɔsɛ yɛbɛyɛ interview. Na ɔgyee ne baage kitaeɛ. Ɛna ɔne no kɔɔ ɛɛ baabi a wɔfa kaa. Ɛhɔ na asɔ no ka kyerɛ no sɛ ne sista tena de no akɔ fie. Wode yɛ anyere bɔne saa. Na ɔno nso saa asɛm no bɔɔ no na ɔka kyerɛ yɛ. Nti yɛ de nti yɛnim koraa. Ka monnim mpo sɛ ɔno mpo na ɛbɛfaa no no. Dabi, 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 dabi. Bɔyɛ no nti akyire no a yɛhunu no yɛde ato Facebook no. Hɔ na bɔyɛ no nso mu afei sɛ ei wɔfrɛ no maame sɛ ei asɛ deɛ ɔyera sɛn ɔyera yɛ sɛ me na mbɛgya no wɔ station. Na ɔyɛ sɛ me sisi no bɛ abɛfa no akɔ fie. Na nti yɛsɛ asɛ ne wɔ fie. Asɛ ne wɔ fie. Nti me ba no sɔre a, mefiri Takoradi hɔ na ɔnenam wuram, ɔnenam wuram, ɔnenam wuram. Na me ba koro pɛ na ne nsa akɔka yɛ a ɛni ayɛ yɛ a ne nsa akɔka ɛɛ ɛsisi akunu no na na yɛ sɛ wɔn ti bi aba na wɔn gye wɔn ani. Na wɔgye wɔn ani obi aba hɔ na me ba no kɔsɔ aberanteɛ mu. Me ba o, ɛɛ maame boa me kakra. Ɛberɛ a ɛɛ mode too Facebook a monhuu no no, ɛna wo ba sogyani no rekyin hwehwɛ no. Nti wo ba sogyani no na ɛkɔ pie obi so kɔkyere no kɛkɛ anaase sɛn? Ɛɛ ɛna ɛkɔ pie Wɔn nso, na yɛte ɔhene no, yɛde no kɔ, yɛkɔtuu no fii ne fie no, ɔne wɔn nyinaa na ɛte. Ɛdeɛ obi maa no akwankyerɛ sɛ ɔnkɔ ha na ɔbɛkɔhu no anaa sɛn? Aane, obi maa no akwankyerɛ. Ɔse ne sista no koraa na ɛfrɛɛ no, ne ba panin no na ɛfrɛɛ no, na wɔ he? Aa, mewɔ side sei, mewɔ side sei. Ɔfrɛɛ no bɛyɛ five times ansa, four times ansa. Nti five times no na ɔfrɛɛ no a, ɔkyerɛ baabi a ɔwɔ. Ne no ba kakrakakrakakra na ɔkɔsoo no mu. Ɔsoo no mu na ɔse, ne sista, ne ba no, ɛɛ, ne sista wɔ he? Mate sɛ yɛse ne sista wo na ɔbɛfaa no, ɔwɔ he? Ɛne ɔhwee n'asom, ɔyɛ akonta, na ɔse, menyɛ w'akonta na ɛyɛ no, mehwehwɛ me nua, me nua na wabɛdii hɔ no, hwɛ no, na ɛno. Ɔsan hwee ne baako saa na ɔse mm mɛka mɛka na asɔ wɔ me so. Na ɛno ɔde wɔde handcuff no de abɔ ne nsa. Wɔde bɔɔ ne nsa papa no nsa. Wɔn ama akye no police station. Mm. Wɔn ama akye no police station. Wɔde no akɔ. Nti ayi bra ɛyɛ sɛ ahomakye anadwo na wɔn nyaa no. Na berada anɔpa no, wonya no biada anadwo. Na berada anɔpa no, ɛna yɛsan de no kɔɔ baabi. Yɛsan kɔfrɛɛ no bisaa no ano asɛm. Sɛ wose me nuabaa no wɔ hɔ a, kɔkyerɛ baabi a ɔwɔ. Ɔse yɛnyɛ aku no. Ah! Yɛnyɛ aku no. Yɛku no. Kuro bɛɛ so na wɔkɔkuu no. Ɔse yɛde no kɔɔ eh, kuro no so a, baabi a yɛkɔkyee ɔhene no, eh, Obi a ɛkɔkye Mankasim. Nipa ma akye wɔn kɔɔ Mankasim. Wɔkɔ ɔhene no wɔdwane ne fie so na ɛkɔtuu ne ba no. Wɔde rɔba akyekyere akwadaa yi. Ne baage yɛde agu ne so ɛna yɛaka nɛteɛ de agu ne so. Nti ne nyinaa wɔn ne apolisifoɔ no wɔn tuu yii no. Yi no bɛyɛ sɛ ɔno ɔyɛ tenten sɛ gram. Ɛba no yɛ tenten sei. Wow! Ah! Yɛde no akɔhyɛ mɔkye. Seesei deɛ, yɛnnim da a wɔbɛyi akwadaa no ama yɛn na yɛde no aba yɛn ha na yɛakɔsie akwadaa no. Sɛ nyɛ aberanteɛ no a ɔne no ɔkɔhyia no a, ɔkaa sɛ, ee, asɛ na ɔde yɛ asɔ baage. Ɔba no nso deɛ ɔkɔ agorɔ a, agorɔ. Na maame, baabi a yɛte baako sɛ ɛyɛ ntoro anaasɛ tene saa, anyɛ biara phone no asɔ, phone frɛ mo ka kyerɛ mo sɛ wɔn pɛ 150 million tete sika si a ɛfiri mo nkyɛn. Wɔpɛ 150. Ne no ɛyɛ asɔ voice anaa obi foforɔ? Wɔpɛ asɔ voice, asɔ ayi. Asɔ ne. Asɔ ɛɛ deɛ ɔbɛfa asɔ kɔɔyɛ no. Deɛ ɔbɛfa asɔ kɔɔyɛ no. Ɛna sɛ ne mpona ne ba no panin no. Ah, munim ne sɛ ne mpona ne wo ba panyin no? Ne mpona no. Yɛ na asɔ. Ɛna ɔsɛ na ne mpona no nso na adanse bi sɛ ɔmo nkɔ sika mmra na yɛnkɔ hwehwɛ. Ɛna me mma no sɛ yɛnni sika biara a yɛde bɛma wo. Yɛnni sika biara. Nti ɛwɔ mu ara na ɔno sɛ yɛ a ɔtaa ba no ɔsɛ ante. Mahwehwɛ wo ba no a mehu baabi a wɔhyɛ. Akyire sɛ ɔka kyerɛ me sɛ akwadaa no yɛku no. Ɔnni hɔ. Saa na ɔka no metie su wɔ dan mu. Nti akyire no na ɔsan pɛɛ sɛ Georgina Asɔ a sisi a mede wo ka sɛ wanya ne baabi ɛkɔ a ɛnam abɔnfo mmienu so ama ne tɔ nanam wɔn sɛ do ne maame a na ɛnɛ yɛate ne nka ɛwɔ Attention TV so. Abusua, aha anam dumbesia nsa na no University Foundation ɔna asɛm asena mede dwumadie ɛso mu. Ne number yɛ 0548302985. Ɛyɛ akae sɛ wobɛ subscribe to YouTube channel, follow on Facebook, like, comment and also share. Makraw.